Onyame bo ade no bo ne nyina wie na afi obo nipa se nipa embeye anaso omehwe ne ma abo nyina so na onyame nyansam no pese anema nyina be bebre nti no bo bia oba ene berima wa hwe anti akokọ ba ya akokọ bema ya onema nyina tutu emo nyina ye tutu etore bi kura ye enua nim se enua no ya oba ne bema bo frese ya oba ne obema nti wa hwe nyankopon pese enoma nyina etumi edore ewasase so nti no ye ne sa na enne no ba bia wiase eduru no ewiase ba bia aforo akoduru no enipa ebre enya nimdie abode mu nyansape ene afi so no nimdie adoso nti no amadipa hunu se sa ade onyankopon ye ne bi kura hunu se sebe mpreduasa emfaso kura bi wo a eni so se ne se nti bebre na hunu se ba bia wiase eduru ne wo se omo ane omo ho etumi eda de edi kan no ebi nso se wo se oba ane oba etumi da de etoso bi mkura ne se wo se bema ne bema etumi da ena afi so kura ebi mo se ya tena se hu se ebi e mema yemfa se ebi am ye bema yi na matena se ma hu se me mpe bema biem nti wo se metumi se same ho na afi mbe ye oba so tumi tena se wo se o ba bia me amadu ma check ya hu se enko nti wo se me free ba na afi mbe bema nti ni nyina no krofo a ye from se LGTQ wa hwa nkrofo yi omdi ne wapa a chese omayo mo se omo yeku a chese ba bia wiase edu no omo so se omo gina na chese ne omo a che form nyina omo betumi di nyina aba bankrom na afi motumi atena se na omo so watumi abom bra se ne omo pe se ne se na efata na start ye wambono ne ene de ekura kan de hunu se se ba bia wiase edu no obia de ne sa ahye nkrata se se enkrofo bi sei na eba wiase de a wose yetumi omo kwan na afi so omo so etumi bom bra se ne omo pe ne se ne omo atenkate ne se ne omo apese bom bra bon na wose ye de mom enti mra bi bebira be pie won se ampa se nipa so pese omo kọ ne sei de a yenso ma kwan na se ye mra ba tan no ye be ma kwan na afi so no omo atumi abom bra se de ese na efata na wo be pie ma wo bebire mu de a abibire eye aman na se kura a chese ye ni echiri saa ne ma ne papa ya mamre ene ya mane ene saa ne ma no enhia chese wo hia pani bi na wo hwe pa se ne wonam ho be ma ho bawe sei na wakofa be ma ne ho bawe na mo san na mo se mo ya warefo a na chese ya de ya musu ya de a chese eni ya nwumam eni ya mbramu enya de a chese ya ji atum kura na wo pie mo Ghana hanom so ayesa abibi man bibere wa matumi age atum ebi te ye ko te South Africa na se for dia ebi matumi age atum na ebi pimo Ghana ade a ya ade a chese ye bu ya ni eguso pa enya ade a chese hian ye mpekora se ebi hu ewo ba bibiara ye be hia anase ba bibiara ye bo chenku se oba ne bema anase oba ne oba nante bema ne bema nante na omo se omo ya warefo ene ade beto kura ya ade anya kura aposifo kura ene ehun kika kura abetumi ahwo first grade na boys hu kura betuma guaw na san grofo ibe ma omo ne so papa na sen be hu se empo om headquarters kura be piemu e won kran pomponi mantem hu se ampa nema bi wono ma ye kase ye njintum na nso so no chese ahoboa ene neoma omo ye no e kire se ampa omo ba se omo ba betena se papa omo ba ji adwa na je se wutu o ma se kro omo nko o pam o kro omo se ni o fanyam se ye na ye pia no na che se neoma bi o wa na che se enkoyi eno na mo so ma Ghana force ujagum se o ma mpani nana adodan ko akufo ado be me se waye din e wo science nsemi ho science nsemi ba ye te se headquarters e pia mu yi wonya wo hwe ma ye hu se ampa se ade a waka se wonye ntum mu no wa kasa etia na so wasore wa mu na etia sansem yi entina ma o mampani so be kasa se asema mo kan de ma ka kire mo de se ma nya de a maji atomu de biara da se me maji se oba ne ba na be ma ne be ma na ene sa na se fo ne de me menji ntum na menji ntum ko si se me firi hanu ma na se me firi adwa ne so de menji ntum de biara da eno na mo so e ma ya posifo ne asoja fo tumi koma ekototo sa headquarters ya etwagu e wo man Ghana mu ebi wo mampon ebi wo ye nkrahanu mu ene Kumase ene bro no bebiri ya enim se beto dwa na enne no enema bi anase nsem bia beto ye gwaso e kire se aposifo abomodin so asan kosoa eye gayfo na afi lesbian fo yi a chese no ma bom chenku papa ma krado se
saban ne se onje ntuma yensisi ye dan na fe yentumi nkotena mu na fe so dwuma e pese ye di ne yenkoso de a yenso ye be ko han hotel pa han se mo se mayamba public de a yenso ye ko tete ne ya ye dwuma ya bo dwuma se ne fata de ye be ko tena di dwuma se de se ne fata entom ko pie mu ho no voter region no ho ba bi ana omko hotel bi omko to san krofo ya chese omaboaboa nkrofo no achese dwuma mu di nyina ne se omo kyerɛkyerɛ mo amambre ne amane ye fa saa ye lesbian gays mu de ya chese wokopio no chese omaje edwan kasa omaje table ene nkonya na afi so omaje board omode maaka ho na omo kyerɛ se A+ is got to C chese omo kyerɛkyerɛ mu ampa enti aposifo bo omode akopio no chese oma seda tintim ngoma kyerɛ se ampa ba bia edu no ye ni abrepa saban so mpre ma ye nkode a ye nso ya bo ho se ye be kyerɛkyerɛ saa enti ngoma na omko pie so no ebi na me pese mbobo din na me fa kyerɛ an me de kyerɛ ahwefo na omo se ampa enti wo hwɛ screen so a etwagu ba bia video no mu no wotumu se ngoma ne bi etwagu na afeso ba bia mko kyeom no etwagu enti ngoma no ebi ne se o se the LGBT+ Muslim just say ngoma ne bi ne o se coming out ngoma ne bi so no se gender acronyms and afi so no o se all about intersex just say omo kyerɛkyerɛ pa se eni omo nyina efa esa LGBT ne de just say omo ekrado se omo te onkrofo tena ho na se omo kyerɛ mu de a ombe kyerɛ omo akosi ase no mama won say ampa ba ko so say my child my love always and just say all about trans or say hate crime and near my count say ngoma o ma say that tintim say fitina ko de yes o mu sia o baby biara de a ene ade kyerɛ na no ana ekoso nti ba bi ye ne ho hwe na nkrofo ibomode aso no mu kotena wo de a obepia ba nche say wani made pa I fasa gay ni sa lesbian wo de ye just obepia ba no ana say be ma bi kopio na je say ye kyerɛ ne de a ye nkyerɛ ne say one yonko ba na say ne yonko be ma nko da ne mu no an ne yonko namfo entumi ne dana chese ne o manyina entumi enya basasa na Ghana fo ebire hu se na adiri ye ka se ye ko atia o ya ba ne se na nkrofo aguso promote sa ne mai ade a chese etia ensem a fa Ghana ho Ghana mamre ene amane okohwe a ebia ni wo a obi abaji atum se da ye betim so se ye votu ama se sa ye nioma we nkoso de ye nyina hu ne se wo se oba ne be matena ne mbobra mo ware na afi ma se dore se ne Bible na ka empo ye kokora mu a kyere no se empo wo ye oba be ma obetumi awale bebre eno nkyere se obetumi awale wo yonko be ma na so yonko ba eno nkyere de biara da ne mo se wo koso aware na wotumi awo na wase adore de ade yan ti Ghana fo se wo se aban no koso hompo no mu na afi nioma efa sa ne ma nyina obomode aso de nyina beba betwam kura obetwa ni nyina na wahwe se sa ekon de obekon na watumi atu ase ba bibiara o mo se no amanfo se aban mbomode pa na ba biara obesia no o muntumi entu ase na Ghana fo ehun se ampa ye ne ma ana se obema ne oba na betumi atena na oba nso ne bema epe na betumi atena enti wei ene ensem a medeba so ewo mfidie so ewo Attention TV edi amje so Franco Aku Asante bomode amfa advert bre ne entumi entwangu ma na ne manyina nkoyi sene ifata meda se sawoje bre ene adaje ehweme